Me maame afie. Na ninua I fe na fie dubi. Your friend say Maame afie dubi. Awale me wo hunhun. E ye den na hu so aware hunhun. Ye de ye mpa ye ho asem o. Me pa twa ni ntina me dia ba se mo hwehwemu wa ha. Enti se me boa na se ntro na me twa to me so a hwehwemu ne be kire. E ye den na hu so ya aware hunhun. Me pa cho me ko ba bia. Ba bi ne hen wakwa. Me pa cho na me yale oto yale maame. Ama na me ntimi ensole krampo enko empia bonten. Chese wabubu. Na me da ho na me ntimi nsole. Enti me ko hospital by. Me ko hospital by no. Na me nyu obi ama ne kotokoko mame mfa enum aduru no. Enti me yanka kranka na me nam afichire. Na me ko akoto koko abanum aduru no. Enti me ko na me hia maame bi. Maame no so akompese ofa no. Enti o wen. No say o maame de wo ha wo. Eye maame na uhia no abra ukotokoko no. Akomo ya afa no. Nti mpacha. Wona se o maame de wo ha wo. No okay. Na wona ma ho pa no ye usei. Eno ka che me se o de enka hwe me enye. O de enka hwe nti anopa bla na me nkyerɛ so mo so nim so fu bo ndo o ya ade pa. Na wono akomo fa no onde wantimi amoa wo kyerɛ wo sofo. Me gidi se on de obetimi aboa am. Na me smart nti anopa ena me sole anopa pa na me sole ye ena me call no me call ye o se me maame na bete ne won se enye na busuani ne me enti wantwi ne ho firi oba ne fie na bete ne won ana hunhum mu oba ne fie ni so ana bete ne won se wantwi ne ho firi me ho na enye na busuani ne me wa abra maame ne kan asem a kyerɛ na wonni ho na won teta ba bia mpacho da bi eno okọ maame ne fie wo ka kyerɛ ne sɛ ontwo ne ho efiri me ho na enye na busuani ne me enti maame no ka se ontimi hwɛ ema mi mu ena o kyerɛ me sofo no ena me call sofo no me call ye sofo ne ka kyerɛ me e wo kuro na ofiri so na mpacho da bi ko na me firi so na mfa se fon ase ena me call so o kyerɛ me sofo ma me call ye ti ko na sofo ne ka kyerɛ me se o maame no onna awale wo hunhun na awiase nsɛm so ɛdɔɔso meka ye ka bema na wade na asɛm bi atumi akoso twɔkɔtwɔkɔ na oba so tumi wade oba wo hunhun mu saa ɛyɛ asɛm wo wiase ɛba ye o ma me mienti o nto kɔ sɔfo no de ne si ye sɔfo ni bondin be da sere de sɛ o maame afie bibi ɔna awale wo hunhun mankasa enti no me nso so me kompa ibo bia saa na umuka kyerɛ me enti mase me ba na me wo ba panyi o nya 11 years mase ne frɛ me ka kyerɛ me sɛ mame du fie me ba ntena onye ne tena wale na egu ye ne tokwa na ekoso nyina enye wo na wo maame no ena egu awale no obi foforo wo ani so na ɛka kyerɛ wo sei mpatwan ona egu awale no enti no me send uska ada akokɔ mpaebɔ na mesima me kura me ko ba bia saa na mu ka kyerɛ edinu a na yɛbɔ edina na mu bɔ na wayi nanim ade adura manim enti esi ametia sei obi o wani bia humi a enya manim na medetia onu nanim na medetia sei enu ntia na mso ama minu emu nyina pumi sami e beifo unuanum so ye beifo emu nyina na chese wayi onu nanim de adura wo adura me eno di semone edi shame ndi so unuanum so da ye kra no a ye woa eno omu hu mami nu emu nyina o maame wo sei mpacho maame wo mensa na me ye ka achiri ti mienu ni nyina se wo beifo de mi di na chi be ma mi di na chi ma re wo sem ba akokran se be ma mi di na chi me ne maame kran ne koye kokko ni wenchi na maame yale na me de ba ye maame be wuye na minia no a mi di na chi no na ye be ma na ye ka se onua ne ye friend say on do betimi aboni din e friend chief na me ka che me ka se on ye nyina ka se on ye be ma nti on koye kokko no ne eforu ane cha na de obenya no no abla ye kakla onu onua ba ko no mbachan
enti menyam no na meni sika me ho kyere me pa ye ana me ko mi nuane nkyɛn sɛ mesraw meni sika me ho kyere me to mo wa me ni nuane hwe nyame anim pam me na adwokonkom mle no ɛhɔ nso obi asisi dan wɔ ne kura enti ɔno wasi one room ɛna wabɔ ɔno wasi one room ɛna wabɔ ejale ketewa bi wɔ nkyɛn ɔso ma wo nna hɔ ɔso ma me nna hɔ sanse wo baifo patwana na adwokonkom mle no enti ejale hɔ ɛna me de me ntoma ɛsɛ fam na me di sɛ kwana no na me de ejale hɔ nti ade kyiɛ na me froka na me baaye wa ma bibia wa ma bibia na we nkonko da efia na me tim e wo ye kuro mu ho efia wura no me fia wura netie me ne nti bone bye me dwale anopa ekọ adwuma enti obi de ne ba ekọ obi de ne ba kwati kube ewo na metu obi de ne ba kwati kube no na mi asem no kura pa na oni efia wura ne sister bi kana mi ni ho na mi nim asam na se kura enso efira ne to me so say me na makoka chi sister ne say wodi ne ba koti kube na omu ti fie ho na omu di na tem eno so mi fira djuma baaye efira ne tu prum so ma mi nwura fie ho ema no so me koda abontene ma ade chin a me ba fie no still na watum say o ma mi nwura dem ho na me fira committee fo baaye ena me yi niema no me prepare da ya me anya bi enti ne baba akọ ye fe ne ba man onu de metene so na masole onu de onyi me tokone enti onu na me koka chen se bla me pa achew asem se ni se na esi ni su ni nim no hwe sa tam na wukunu na jaawo da oja me be ma no sukra ma anya ne hwe se se wa wo sei mienu ma wo mienu be ma no hwe wo mo na wa Bako Mbapenyin no Mbapenyin do na ka SOMPA FM mi fa nimle no na onhwe no na minya pa bia betimi akwa akodi nti panyin ni de ne koma masene nti won de o masene nti kitwa yi na o minche oba pa uhunu se sunsun bi no beda no na wadi mfie sei pipa cho na no be 17 years they say wadi sei I just say me 32 aya semu sata ma wo ma meti ase no nyina na sunsun ne no beda ba cho sata ma meti ase no na mi hu ni sa me ma me free mu no ana mi hu se sa de no meta kana fidie we su se akukọ ba tai no se wo free mu a akroma di ne ma asu akọwe bia ka ma meti ase ya ne mpa ebo bia oboma wo no na ma sunsun boni bia entumi ema ho ma me ka fra wate enti se sunsun na e wo beda ya wo hunu sei pa cho me so da ya me se piti we sei ebo no nsia na me yam hyehye me if we say me koda me so da ya se me ni anti a piti ma so da ya ma de ache enso so me nam mi hu obi e be fokra mi hu she me ne se wo se sunsun bi no beda ye bo ma me nwie ne di sunsun no ba no beda wo se na wo hu no ba cho me so da ye no na oni ma ba beda ba mi hu SOMPA FM ma ba beda wo na ho afọ ba cho ha sa kra jaw yale eti so far no de yare no di jawo acho yale odi jam se ya na asi etinisu ya kan den obia tina ensu ogu susum no beda esa akro ntimi nko nipam na ekoba ne sa na ukunu no beda so ba cho na enam sa ntino mpe ememasem yes, I went in big guase. Deeper, edition me ho. Enti no same ya le kra. Ayese mitini sole elekopa adwuma. Ya na wo peme masem, ma denti na peme masem. Ba cho, se obekwa akofa be ma no. Obeshi be ma ni sika. Obeshi be ma ni adwuma kra. Obeshi ni nsem sika nyina. Dodi to duane di krampo no. O nya di no da to duane di.
ɛno nti saa no me nkɔ nkɔfa timi a me di pa na me de hwɛ me ho na ekoba ne saa wo nam a bema no ehu wom ebitimi ka so pew me pa cho first pa no na me man hu mi a na mo timi ka so mo pem ba o ni nim edura manim ne de o hu mi a hu se ablewa enam asem o mo presu bi manenom me kra me hura ko papa sansa ababa wo yo tiwe ke yi nani ma kire wa tuntum to bom ho fe yi papa nenso so wo mo mu ani ni hunu a aberwa o